Yɛ yɛnkɔ. Kɔe. Yɛnkɔ anaa? Kɔ. Adwoa. Yɛnkɔ. Yɛma atiefoɔ nyinaa kye mmra eh, napɔ so adwumadi wɔ dwa so nsɛm so. Edin a memegye so ne Abena Pokuaa Ahwenneɛ. Mene. Anɔkye wa ba adwo sɛ wa. Na yɛbɛhyɛ aseɛ ɛde ama wo. Wei yɛ kaseɛbɔ reloaded. Yɛbɛhyɛ aseɛ wɔ Daily Guide a wɔka Pressure day the sister visa. Mmemme release tension kakra. Ɛhɛn nti mede Daily Guide ɛhyɛ aseɛ ama wo. Wohwɛ anim ha yi a, ah, Wura Juliana K. Wasan ne mfoni da ha. Wɔba a wɔwɔ sika. Wɔba a na ɔtumi gyina kaa pampam tu sika. Wɔsi me na me ni o, mo nye ni, mo nye me to pete, me to pete, mo nye ni. Na no me me da, agya sɛ kyɛ dum ase, ne sɛ wani. Wɔto sika gu na adeɛ tena hɔ. Kaa sɛ mmarima nko ara na ɛkyɛ sika. Ne nyinaa ne sɛ sɛ na wɔpɛ sɛ wɔto aba ma no na wɔtumi di wɔn anim ɛwɔ ɛyɛ abatoɔ mpɛsua no so ɛyɛ NDC amanyɔkuo no. Na delegates no nso yɛ adeɛ. Wɔn yɛ adeɛ hɛ sika no. Wɔn de ba mo nye ni. Modi wie a na moato atia wɔn. Wɔtɔɔ so fɔɔ. Ae, sikakyɛ no nyinaa akyi no, wɔtɔɔ so fɔɔ. Ne ho asɛm da ha. Office of the Special Prosecutor wasɔ asɛm no mu kyerɛ sɛ ɔrebɛyɛ mu nhwehwɛmu. Nhwehwɛmu no bɛkɔ akɔwie akyi na ɔbɛhunu sɛ anammɔn no a Maame de tuiɛ no, ɛwiewie adwirimudie bi ne vote buying ne saa corruption nsɛnsɛm no, ɛwiewie hɔ baabi a na baabi a mmara no da pɛpɛɛpɛ no na wɔde ato. Ɛho asɛm wɔ Daily Guide anim ha. Wobɛkae nso sɛ ɛnnora anwummere Naked kaseɛbɔ mu yɛbɔɔ amanneɛ sɛ eh, Ken eh, Ofori-Atta ne ne dɔm no ne Yɛwura Amin Adam a ɔyɛ Minister of State eh, Finance eh, wɔ ɔmampanin asoɛeɛ no, wɔkyerɛ sɛ 600 million Ghana cedis ɛreba. Yɛ no yɛ sika a saa eh, 3 billion dollars a yɛrekɔgye wɔ ɛyɛ IMF hɔ no, ɛmu 600 million dollars na ɛreba. Nti no, ɛnkyɛ biara ayere so ara nnawɔtwe mu nkɔ ne nnawɔtwe a ɛbɛsi mu deɛ, na sika no aba abɛduru. Na ɛɛ this week mpo, Nyame bɔ ɔkyena Wukuada ɛrekɔ naa no, na sika no aba, 600 million dollars. Na ɛba nso a, na kyerɛ sɛ aban no bɛkyekyɛ mu, deɛ IMF ka, deɛ IMF ka. Seesei no, baabi a asɛm no akɔgyina ne sɛ, conditionalities a ɛwɔ sika no ho no yɛ deɛn? Wɔma yɛhunu. Yɛduru hɔnom a, yɛbɛkrɔso saa bridge no na yɛahunu deɛ ɛka ho. Nti Kwaku Forson, metoa so. Ɛɛ, wohwɛ ha sei nso a, ɛɛ, Ɔmampanin dada John Dramani Mahama, wɔse Ɔmampanin Akufo-Addo. Ɛɛ, no koraa nyɛ Ɔmampanin Akufo-Addo asɛm, ɔɔ, wo deɛ ɔka ho. Ɛna NPP, wɔn nhyɛ aseɛ, wɔn nkɔpɛ foolscap. Sɛ nso wɔn bɛkɔ akɔpɛ A4 sheet bi de abrɛ Ɔmampanin Akufo-Addo a, wɔn nhyɛ aseɛ na wɔn ntwerɛ. Wɔntwerɛ handing over note no sane sɛ wɔno waba ɔɔbɛgye seat no na wabɛsesa Ghana. Wotie ɔmampanin dada nsɛm a wɔka a, kyerɛ sɛ anidasoɔ wɔ mu paa, wɔn hunu sɛ anidasoɔ wɔ mu de ma ɔman no. Nti Ghanafoɔ so wɔn nyini ni, ɔmanfoɔ nyini ni, wɔn nkɔto aba no mma no 2024 na wɔmmɛsakra nneɛma mu. Na sɔmehwɛ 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 no deɛ kyerɛ sɛ ɛ ɛ ɛku mu santan. Wɔde Ghanafoɔ akɔgu ɛku mu. Nti ɔno ne ɔman no anidasoɔ. Ne deɛ nso wɔ Daily Guide ne fa ɛto so miensa. Na Agyia for real yɛ a anɔpa yi yɛbɔɔ ne audio maa wo, wotu Ghana mmabufo titiriw ne mmaa. Wɔse woyɛ ɔbaa a, yɛ adwumaden na bɔ mpaeɛ. Ntena ase na mfa wo ho nto bɛrima so sɛ bɛrima nkɔmmra ansa na wadi, bɛrima nyi sika ansa na wabubu mmɔwerɛ, bɛrima nyi sika ansa na wayɛ otu. Ɔse dabi, yere ho, yɛ adwumaden na bɔ mpaeɛ, wobɛyɛ yie. Ɛnɛ sese no ayi sese na ababaawa yi nso no ɛ wɔde sɛnsɛmɛ $2 million, ɛno yɛ romance scam a wɔn kyɛ sɛ wɔde kwadu ɛbɔ no sese no. Dabi, meba romance scam no ɛyɛ deɛ nea. Sakawa na ayɛ te sɛ CJ na nka mewɔ hɔ yi CJ. Ebi da he. Video bi da Facebook. CJ, sɛ nka mewɔ ha yi na matwa me photo kama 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 na mede akɔto Facebook anaasɛ Instagram na bi akɔkora bi ɔno ne yerɛ wuo gye nana so wagya awareɛ bi tamaa bi. Meba nea mehwɛ no Facebook sisi ɛno ne romance scam no. Ɛn sɛ wei no ɛna ɔmo ɔmo mekyerɛ di wo mu nkɔmɔ no. no wei wei no deɛ ɔpɛ no wɔyɛ ama no no no. So ate aseɛ? Nti no me ne wo bɛyɛ saa nneɛma no ara na agya wo de nsi wo sɛnde sika no Na ba wotua me na ka. wotua me ka so ahu ne nyinaa keka keka ho bi. So Bɛduru ate baabi a aseɛ? na face to face na yɛ asɛm. Nti ebi wɔ no ma wobɛyɛ Because ɛsɛ yɛduru hɔ. Ɛhɛn, I nti can't hɔ no continue like this ɛhɛn for no for 3 months. Wagye bum na wie na afei face to face na yɛ asɛm. Nti ɛ ɛ ɛ ne nyinaa Mɛbɔ wo keka dua. keka ho Dabi. bi. Nti Aburokyire ɛ dua nyɛ kwakora no adwuma. nso yɛ a ɔmo ɔ Nkwakorafoɔ no nso so yɛ a ɔmo Nkwakorafoɔ ɔmo no na. nso. Ɛyɛ a ɔmo nso ɔmo sika no ɔmo fa nto hɔ. Yɛ a ɔmo nna. Ɔmo ani yɛ ɔmo ani so yɛ ɔmo fɛ, ɔmo ani so yɛ ɔmo dɛ. Biribiara mo bɛhwɛ. So ate aseɛ. Wohwɛ na ɔno so Na wo nso wɔgye. wohwɛ so deɛ wobɛtua. Wohwɛ no wɔgye because ɔso ɔdress. Hwɛ saa Nti- kaa wei. Romance scam no. Kaa wei yɛfrɛ no sɛ biribi bi Wrangler. Yɛfrɛ no sɛ. Wrangler. Brabus Wei sɛ ayi no bi a. Wei ɛyɛ Kaa wei lande Mercedes. ɔman yi mu. Mercedes, yes. Na bloggers yi kotwa yɛ mesi hwɛ, woyɛ babu, woyɛ ababaawa na wotie mi a, mɛmma social media ntɔ pressure ma wo da. 30 years. San o. Sɛ obi bɛtumi akyerɛ sɛ twa pictures sɛ deɛ metwa pictures paa. 30 years. Wobɛtwa pictures bɛyɛ sɛ 20, wobɛhwɛ mu a yi deɛ yɛ fɛ, yɛ kama, na woawie kurɔmpa san de bi akeka ho na abrate ɛna wode akɔto social media. Ɔde to hɔ na no atɔ pressure ma baabi a wayɛ wo sɛ wonya saa living na nka wopɛ maa menyɛ bɛtɛ saa o. Abena. Nti monya botrɛ, wate? Mɛba, ɛnɛ abaatan bebree wɔ hɔ a baabi a wɔn mma mmaa nya sika firi ɔmo wɔn nim nim. ɔnim. Obi ho ano sɛ ne babaa 19 years, 20 years, 22 years, Kita okura kaa. Ɔda kaa mu. okura iPhone bɛyɛ nea ɛwɔ hɔ. Ɔnim baabi efiri. Ɛtumi tɔ asase. Ɔsi mi tu mɛnyɛ sika adwuma bɛn na ɔyɛ a Metu mi so akɔ han me dan. Mekɔ han me dan. Baatan a onim nyansa wɔnhwehwɛ baabi a ne ba abaayewa no enya sika firi. Dabi. Ɛɛtɔ designer bags, ɛɛtɔ Abaayewa, 20 ntaadeɛ years, ne 21 adeɛ years, 23 years, 22 years, ɛnɛ 23. Social media wɔn ɛnwanwan wɔn waist ɛne adeɛ pressure. CJ, Na wodeɛ- woyɛ baatan na ate baabi na ɔba te baabi a ɔba te kora, wonim sɛ wo han dan CJ, ɛma wo ba no Pressure. wɔ Nkran o. Wɔsi Na ɔba no ataade. te Nkran te East Legon. Wahu video no ɛda hɔ no, wahu wig no egu ne ti so no. Memepɛ wig tɔ paa, nti wig nso deɛ ana metaa nim ne boɔ. Saa wig no egu ne ti so no, yɛbɔ ne boɔ kyerɛ wo a, yɛm bɛhyɛ wo tam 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 10,000 tɔ nwi baako de butu ti. Ɔbɛtɔ. 100 million. Obɛnya nti. Obɛnya ne simple. Nti ne nyinaa nie Ɛdɛ agye bi na afɔre sɛ asɛm dan aba sese no, ɔmo de ɛyɛ Romance scam. Ankle Scam. monitor bi nso ɛbɛto ne Ato ho. ne nan, ɛbɛto Ɔmo ne asan nan. so ama no bond of $500,000 yɛ a wɔkɔ akɔtena ne aunty Ne nkyɛn soa wɔ New fie. Jersey. Ɛno ɛne sɛdeɛ amaneɛ no ɛteɛ. Nti kɔsi sɛ court bɛtena so na ɔmo awie asɛnniɛ no nyinaa no, baabi anam biara GPS da wo so, baabi anam biara ɛda wo so, baabi anam biara ɛda wo so. Nti agyia ɛbɛyɛ yie sɛ wohyɛ yɛn kura sɛ yɛmmɔ mpayɛ no, yɛnyɛ dwumaden na yɛn nso yɛte a yɛyɛ dwumaden yi deɛ ne yɛbɛbɔ saa mpayɛ no ata w'akyi, wate? Ah, Biribiara Abraham, bɛyɛ medase. fine. Medase. Adwoa. Biribiara nti ma wie wɔ ho. The finder nie Na deɛ. kɛ baako pɛ. Baako Adwoa pɛ fo na baako pɛ firim na mede afei. ɛfɛ mu na wei yɛde ho nkɔmmɔ wɔ kaseɛ so. Yɛsi firi Nyankopɔn yɛ adom akyine kɔ no, lorry fare so te, asɛntuadeɛ ne boɔ so te 10% 10% yɛ a ɛkɔ fam. Wei moadi ho nkɔmmɔ a, government owes us over one, 16 billion Ghana cedis. Wɔn mu a ɛyɛ akwan road and building contractors na wɔn kasa no, wɔn si aban no watua 10 billion Ghana cedis ama wɔn deɛ mfie 4 mu ni, nso still no ano aban deɛ wɔn ka 16 billion Ghana cedis. Road and building contractors ɛna wɔnom esu yi. SMC foɔ no ka ho ana? SMC contractors ɔmo nso aban de ɔmo ka. Ɛɛ, ne nyinaa ka ho, wɔkeka wɔn ho abom na agya wɔn se sika no wɔn gye wɔn adeɛ. Two granted 10,000 Ghana cedi bail each over illegal connection. Wei mi wura mu nya The Finder kwatafa ɛtɔ so 10. Nkurɔfoɔ mmiɛnsa ɛnam yɛ wɔn sɛ wɔn firi ECG. Wɔn baa ne abɛbi wɔn mita so, wɔn hwɛ mu a, wɔn sɛ wayɛ illegal ti ma yɛ 30 million. Wɔn dua ma na wɔn atwam nti wodi ma wɔn sika na wɔn asan aka so mu na wɔn kɔ. Nti bere a wɔn ba no ne sɛ ebisɛ deɛ Nyankopɔn ayi wɔn so krataa mu mmienu, mpanimfoɔ akyere wɔn a wɔn akɔ yɛ sɛ wɔn fɔm kɔtwerɛ aban kuku. Nyankopɔn yɛ adoma, June bosome ne deɛ edi nkan wɔn sanfoɔ wɔn mmara nti wɔn na yɛde sika botene 10,000 Ghana cedi ato obi atiri so ansa na wɔn nsa ka wɔn bill. Nti wɔn ne nsɛm ahodoɔ bi na ɛbrɛ ni hɔ yi deɛ, The Finder dɛ wɔbɔ Yɛbɛda mo ase. Yɛbɛda mo ase.